Nti woda abusua mu na se wokowura ekuo bi mu ma o papa ene o maame omdo ba awiase ehu na ma wabusua pani na bo ho ano nti abusua emma eyere ne asore na se o motena se na o mo ye nhihye se obi a watu sa na mo ne bibia no onko nachi wakira asem daachi nti Asase waje bre na wosan edi weni edi ye nkomotwetwe no achi aha Nyansapo TV medi kan ye se numu oso na fa twen ope na ye twa ye ho sima aba na yaba betwa nkomotwetwe no so minim se nkomo ni twetwe ne nyanwie ye nenso wo sresre weni age esanse ne na eche ya mamre ene ya mane medi kan cho se Nyansapo TV ensamba enye se ba na aba be kansem no ye di kan brobro so a na ye wi a onimdifo nyansani atenase na yedi amamre ne amane ho nkomo a efa asem no ho ene sene na tete ho no ye no ne ene sie ye ne sa ebeboa ama ye nkyinima so a ye ba no ye so yate amamre ne amane ase na na mame kan eye bible quotation bi edema no aye yifri eye osenkafo eye etire ye nsia yimu enan ede kone nso anan yimu miensa ede ekono na mame sisu biem o se obi wu ma oha se obi wo mma oha na odi mfie pi na ni mfie mu nan dos bebre a na papa ame ne kra na wansie no yi a me se opomba yesene no mo fasi ho mami okay on se ye ka se papa ame wo kra woni ni pantemu asomdwe okay baabi a wotie baabi a wo adwuma wo mu okay nyamsom no eye abrabo okay nyamsum ya yesum yi eye practical life so eye abrabo enti ese woni nipa nyina ntem eba asomdwe okay so atiase ha enti watena asase so wawo ha wanyini ache enfie nyame de ma okro watwa abo so na wantimi antoto wabusua omma oyire ene asore de omoye nipa afro okay ekuo foforo enti abusua ufra abusua me ne kokote asore no abusua afo ma ka asore ni ho etis wantimi antoto niam bi yie ne koba se uwu achi na asore ene abusua no betwe manson ana omma ene asore ana abusua betwe manson ana woyire ene mma asore ene mma betwe manson a na kire se wotena asase we so no papa anye den amen wo kra enti sa nipa no wo se yansie wiye enti opomba kra ho wonfa so che ye ka opomba akola yanyinsen no oba wanyem ebi abosom miensa na wapon okay ana enuru bosomenso no kra de ana makoma bu omtimi ye nipa onuru na wapon sa akola no ye kotutu bola so ana bode ye ko jana wo aseni ape adede nkruma bi fena bo nkruma eno so de haban bia na ta wo bola so bebre okay ne ye de akikire ne yakotu bola so ana bode ase ne ye de ahye okay animonyam bia nya den enni ni wo nu a wi enum eti se wo ye sofo wo ye busuapani wo ye hwan ne se wantimi antoto sa niam we nyina ne se uwu na manso beda ho abusua ne asore wo yire no ma we ni we ntamu a papa ame wo kra so tiase ena yansie wiye ebise abusua ene ma asore ene yire entiase anya adwuma wo mo ntem ene yedisi ewu enti wu achi no wo de kon kase na beto ena ato de agya wo mo machi enti ebeduru baabi no uni ho na oba entimi nko wo be ma no abusuam okay ebeduru baabi na maame no uni ho na oma enso ntimi nko wo abusuam enti esese sa ne ma ni nyina wototo ni nyina na kanchiche mu nso no ema me na yenhwa ade bi enso no o se onipa bre nyina obrema na no nenso akom me no da onipa bre nyina obrema na no na dia ne kra apende de emamu so tiase enkwagie se daachi ubenya Yesu nchen osoro ahene mu akonti ena ukotena asoro dem so wo ye nhihye
ɛna on hyehyɛ na wo ye no wantimi anya mfra asɔre abusua ɛyere ne mma a wuwu achi bibia ni ho enti wo to aso a wo se wo kra no Nyankopɔn obegye na katua da ho twan efise bra wo ti asase sa ne ye na wanye no ne ye no Nyankopɔn atwere tia wo dada enti Bible se ebinum boni di wo mani okay eko we bi sum de eden edi wo machi eti nka se mede me ho asole ukote asole abusua ni bia no obeboa obi na obema osika enema bebre abusua obi amfiu na emom sade ne beye di a wo da abusua mu enti abusua na se ohu abusua ne hyehyɛ ene asore no enhyehyɛ ene emma ene kunafo enhyehyɛ enti amamre mu no kunani nkɔpa abusua enti yankaka njira kunani se yankoye se kuna mpaso na so enti kunani de obedi ni kuna enti kunani no abusua no ne asore no beye nhyehyɛ se ebia asore no pese yeto adaka na yeto de asie no ɛho nhyehyɛ no omo ne mma ene abusua no ene yesa nhyehyɛ no na asomdua eden aba ayie no mu eti ebeye yie ne bewie no abusua obia kuma ato ne yam se amasa wo se wutimi prichi ema ensunum e woso nyina tugu fom esa free fom sa akosora obo anyame se wanye woda nyame se wanye so ti ase enti asole na ewo ho no ye de titi nipa na ye de asole no so titi amamre efse esom na nkasa no amamre eti adenti ena ese okoto wo amamre atwene na wakofa obi amamre eti ye penkwa enkwa genti ne ye kwa asore me meti ye mesum nyame pa meji nyame di pa meji nyame agya nyame oba nyame nkronkron nyame kopon bibia megidi wati ase na ese uhunu nokure so if se Bible na me ati ase ye hunu nokure na be ye den ebe me ya adihye enti se ukoyi abusua firim ba bia wugina no enye enti abusua emma eyere ne asore na so omotenase na omo ye nhyehyeye afa ebeduru ba ebe no uni ho no na asore no amu no enipa mienu asole se asore pani we no na asofo we no amena mo ho we sisi mena mo ho eno nso kofa o ha bebre e de ba amiati ehu bebre e ba sa nipa na wagya asore ho ko no o nu yie kase pa wo Nyankopɔn anim so ti ase enti yenhwe enwom okay aduanan krono no yenhwe ade okay abusia yesua ade o yesua ade Psalm 49 chichemu dunu nkopma duonu yemfa ne mako bi wo okay abusia yenhwe enwom aduanan enkron yimu du num eko o se na mekra de Onyankopɔn begye no asamando nsem na mekra de Onyankopɔn begye no asamado nsem nti onipa bia o se ka se wonkwa yemframa na wani wansare hunu papa bi nti unya ye na Onyankopɔn agye kra no na aka atemu nti atemu no nso niema a wo ye na wasase so no ya tworo da ho tweo okay eno ne Nyankopɔn obehwe na odi abu kra no aten okay so what I say kosoma me okay 16 no se obi nya ne ho a nsuro se ne fie animonyam dɔso a nsuro na owu a onfa emu biara enko dabida na animonyam ensane inni nachi so amen enti se wantoto niema ye na wu a animonyam na wo se me yadwuma we pani me yasoro we pani ye ho no me yo hene kese we so ho animonyam no ensan ni wachi biu na se sa animonyam no ama eyatemu kese de wani motwa se otia asase so no wantoto sa ni menti Nyankopɔn adika atworo atia wo dada enti obebusa wo kra no se edan na sa niema we wanye na uni ho no wachi ekoyesi enti na bra wasase so nyina no obregu ma no na dia okra no pe na nti wo ye saade no eno mom anye den amam bi ene na ye hwade bi me pese ye nye ne se Obinim asama abanti ne ye ka Obinim ho nanso ye ka dia fa ba bia bi ko ese no
that lumba nsɛm so trend social media no so ya papa apostle kwadwo safo kantanka ya hwe ya ne ma e de animguase eba ne nyina nso mbe so mo gye abusua asede e so mo betiri so na sabio ya mamre ne ya mane no mo chia de kakra na bible so aka sabio wo wiase edian obagye ye hweda de lumba edian wagye ye nyonto a woto ye nkrofo a wo sabio de sere ye ahyo mafunu mu ya papa apostle kwadwo safo kantanka ono nso nimdie nyame de dom no eniema na wo ye de bo wiase ne Ghana afana na bible so kase sabio unya sa wiase agapade nyina na se ohwere okra ne yansie wiye pomba ho wonfa so hye wono ene na me papa apostle ene de lumba bebi omworo omo fa ne sei na omo si fa no ye fa so omo gira enche na omo hwe de ekosu ya omo fa ne sei on se obi e ka asema kan se de awunim okay ye de amamre nyamsom ya amamre ene nti amasa awanu mo nyina no aba be pim so ati ase onyame bo wiase no wonim de ebesi okay wati ase nti adibia anya foforo emma nyame okay ebere bi ache na nyame nim se nyansapo baba so abodi enfiti ase na wie na wonim enti se ama na je se nyame adwene mu no ne botan na anya den amma nti o se ebam okay enti se oti asase so na onhihye ye se wo ye wantimi anya ehu na de bia de mekan se abusua de ento abusua ntwene okay so tia se ento abusua ntwene enti abusua no ehu o masade we be hu na sade we be hu na sade we be hu na sade ti so otimi ye san hihye ni nyina na ofiri asase so kwa woni ha bia okay eti ye bo abodi akese oh ni pasmasi one jase man na ire na busua wu ye na somdwe mu nyina ye baako ene kata na chi sei so sei sa niema we ye hwe ne ye koso sei ya ye o if say nipa wo mu nyina atena ati asori dem nso se ye sum nyame ye kirekire nipa enti sei ye kirekire ye se ye ne abusua ntem ensei na ye ni ho a manso meto ye chi ana so eti o se ye to ye boase okay na ye hwehwe amamre no na ye di amamre no epe bible no akira kwan okay na ye di hunu niema bi a se ye nipa ye ti asase so na ye bobra na enim se atemu da o se ne hebu etire nkronchomadu no so nka no o se da so nipa be wupre kupe na ni akire no atemu be bade a mo ye nhwe bibi se na me ti ase na ye hwe da lumba o ti ase wantutu ni niema yi wantutu ni yi so otutu ni ankasa niema we ma enti asama ado agisunsun no oduma nko agikra no enti sa niema na ekoso we akire no na o ti ase na nkese se wo ye se no nim se besio no anka na honi ba so enti wanye na sa ha we na ba beto ho no eno pa ho a bible no me ti ase se sintiduane de ebeba na de nam no so beba nso wanya den onwie eti so ono antimi antoto na mo amuwa akire no nso mo antimi nso antoto ni yi a mo no mo so mo de da ho ye den etwem so ti ase enti nyame adibom no obo ewiase se asomdwe okay nanso nipa ena yempre asomdwe no ena niema basa ekoso ntini ye hwe Obinim enye so opa asomdwe eni to abekasa ansem we da be ono de asara ena be se bi aha opa asomdwe na so be de be fa so asomdwe ne be ba no enye saa kwan no so enti gise oka omu nyina bom na omu ye ntutue ne foforo a se oni ho a kunani be hu se mi di mi kuna wese kwan se na me fa so adi mi kuna emma so be hu se ya sade ese yeye na edi gie papa kwan wese eni abusuan nso ye di a ye nso esese yeye eno nso eni na ye de kata nachi na ni din no afede abepeja enimonyam hyese de onyankopon ohwe na se amasa na se kokoni se edi a ene nyame ne ye obika na yan hwa die bi wo kasa no wonse me kasa ene ye papa Obinim ebia won opasumbi anaso won pasumbi nti obeka asem wi wonim se sans komo wi ye di edi ye kɔ me kwashi me pese me busaw na no me no ye interview wa ha ya ana ye ka se video di animu eche japade se je ni ho
enani ho hwan ne di animu wukyerɛkyerɛ ma yusa busua panyini ana odi sa animu ne yasa ade nyina na obi be ka asɛm bi sɛ PNDC law ema yehu sɛ nka eba di kyemu kra nka busua panyini kra de ni kwan sɛ nka wedai ɔbɛn ho me link to ni Obinim asɛm no saa PNDC law yo mu kɛyɛ ya ɛkyerɛ sɛ yɛsɛ busua panyini ma ade kyɛ ho no saa so ɔmbɛtimi aka sɛ PNDC law so kyerɛ sɛ Obinim asɛm a wɔka na yɛ no korɛ na yɛre na busua hwɛ no ma na yi yɛn hyehyɛ ho sɛ bi owu a menka sɛ owu a because Obinim ema yehu sɛ obewu because onwu ya nka wo ma abɔnten emeka de wu kei PNDC law no so kyerɛ sɛ hwɛ no wankyɛ yi mma ana enye saade na sɔre na enye saade na yere ne ebusua twuhu firi ho ana kan ne agapade kyɛ no ebom na ene nsɛm kom deep because nkɔfɔ nkyɛ mo ase ɛwɔ nsɛm bi a wo kan yɛde fa agapade kyɛ ho no me da se on sɛ akanfo no yebu ba bi sɛ yankɔ di abɛ no ne anim sɛ kuro ne bɛn kekam so ati ase sɛbe enya kwasi buroni ena bɛkyerɛ yɛ nyame okay ena enya obi na firi baabi ɛbɛkyerɛ yɛn yamamre rodwan koma na de ma nyankopɔn na de ma yɛ ena yɛ di so ati ase enti sɛ na PNDC law ana sɛ PNDC mra ne maaye no enti na yɛ kyaade a na emma ene yire na abusua enya bia na munya bi na fe ba ne sɛn ekodu brebi a abusua pani sɛ nipa na wafiri no sɛ wanyɛ nsamansie bia anto hɔ a amamram kyerɛ sɛ kunani no ene ne mma de adaka ne adesiedie bɛba okay enti sɛ nipa no wajapade a abusua pani ne na ɛkyɛ na wama wo mu bi na abusua no so ayɛden afa bi enti na mebu be kyerɛ wo sɛ akanfo yenkɔ di abɛ no ne anim sɛ kuro ne yɛden ɛbɛn kekam na mmom ekoduru baabi no na fe abusua mpanimfo ne bi ahyase abɛyɛ pɛsɛmi nkuminya ne niema bi so ni bra bɔ ma fa afe ne nipa bi afe na ade ɛkyɛ no akɔyɛ bibia ho woni wokuro ti wokura na wafiri mu no ɛda na ne abeto punum so ebi kura na obi bi kura ho a sɛ nka wuyi kura yɛ ma wunyi o ne atopunu no mu afe beduru baabi no yɛ kyade na emam enya bi ebi okunafo enya bi enka amamrem no nso no de ɔwale ne yere no ɔne ne na ɛbɔbra apa agapade ade agya ne ma nanso ɔda abusua mu nti no untimi ndidi nya den abusua so ati ase abusua ni bi kura bɛka sɛ wo fefe kura no na de ni kɔ school ɛbɛ krata enti unidi nya abusua eti yɛkyɛ eti kanene na mpanimfo ne ye na ekoduru baabi a ensisie bi kɔbaa mu sɛ emma yapam wo mu eyire mu yapam wo mu no ena ye mampani Rollins okay na dwene mu na dwene mu no se da bi yenye ni sei okay na emoa okay enti saade na ode baaye no ewo akan amamre mu dada ansa na eba na no bɛyɛ mmra enti bɛyɛ mmra no na se obiara den edi so so ati ase enti ye nim dada ansa na de ne ye den eba enti na Obinim asɛm a wɔkɛ no ɛnɛ wɔntimi mfa PNDC lo meyi ne ho no dabi ɔyɛ akani a wɔntimi mfa PNDC lo dabi ɛnenti ɛna ɛsɛ wɔyɛ wɔn hyehyɛ yie hwɛ me ka asɛm bi atwato na nkam sɛ me de bɛyɛ afutu nanso me de frase mi mu aka so ɛnɛ ekuo bebree aba obi akɔdwan kuo so obo ɛso akɔdwan kuo bi owu kura ni kwan sɛ ne yere ene ne mma abusua kura yɛden ehunu nanim ebi kura ni kwan sɛ ehunu baabi a yesi omunim da kura obewuo ne nhyehyɛ ebi kura da ho sɛ ehunu nanim ene ho nsɛmsɛm bebree mpanimfo sɛ yɛni nam enyaja nti oda abusua mu na sɛ wokɔwura ekuo bi mu ma o papa ene o maame omde wo ba wiase ehu na ma wabusua pani so ehu na bɔ wo ma no entam bia ne wo mo nka wow efse sa amasa na one abontensofo na se nipa bi e de saade ne hye mo ho a ebeduru baabi no enti ase anya adwuma because o maame no papa nim abusua ni nim enti wo mo de amamre ene asede e wo ho no ene ye pese ye den ye unsu kuo bi a wo kodwan no so si daabi eno so county papa because nana mi ntwa no Obinim asɛm yi ba ye. Oko social media no so bitimi ka sɛ
Aden Bishop Obinim owokuo bia wo ode ne ho akodon asai nyame kuo ya yenim a sabi o da asafo ano no because obi anwanwa se odwanku a ana yetimi ka da wo bewuo na ese wo ka se ni na ese o mo ye de mawo anase lumba nsensem kwa na makodwo Obinim ba beka enti wasam a wo ka no atwema agina sinkrofo bi nsem mo ka no social media ne so enti mia me de hye baako yekohia wo mikrom okay me ha na onini obae okay o se okwa asole bi enti aso na okọ no enti se ofiri mu a abusua no eni ha na me ka je se aso ka mo bi enti onko no onko fire ni kunu no emfa na mere me no okọ fire ni kunu ne bae no me ma ni hu se ofire abusuam ansa na okowura sa asole no so what I say enti abusua de untimi nye bibia nti penimfo se abusua anya asafo ene aba agyan okay ana abusua dua soso yentwa so what I say ha etime se se amete se me abusuam obi ya de ne have ne ne se ntokwa na me kwa me ne be kon ne asiesie okay what I say eyire wetima kase ebrebi no ye mere ompra wetima kase ebrebi no ye mempra wetima kase ebrebi no ye mabusua ye ka abusua eye o maame fam o maame no do ba wiase no ne fam ti yen akan amamere mu no yen yedi ofade enti no ye boye maame abusua na sabi ye nuanum semfo ne bi nsusu no omo so mamamere no omo di ajade okay so na efiri o maame efam na akofiri o papa fam eti se wo koyi firi ho a na chese wan kasa kura no unim ba bia wo firi enti unim ba bia wo ye dai wo ko so ati ase wan kasa no na unim ba bia wo firi enti unhunu ba bia wo ko enti ese ye to ye bo ase na ye de amamre ne amane ne ka bible no okay na ye tutu niema yie e se bible pa asomdwe bible mpentitimu amamre ne amane nso asomdwe amamre ne amane nso pa asomdwe amamre ne amane mpentitimu so eti se ya anya ne sa na se se ya ne be ko dia ene ye betutupunu no mo ni afa ya amamre betutupunu so basa ma haye ye nchirima ye ba na mu haye ye hamu efse amamre ne yesom enti enne ese se obi a sha ase ye kire na amamre efie biam ne som sha ase ye kire amamre so amamre ne ye de bobra okay what you say enti kakane na kan amamre mu kura no se ukofo oba na wanye ne ho ade woni ne wo hakura sebe ma no kura ne be firi mu a ana oba kura ne be firi mu a na wo abusuafo ye meso se wukunu obeba na enwoma ni ntikwa na bia wo beta wo machie so what you say no ma bibiam na ye kama e bi se abusua anyensa ai di adanse se wo ye yire mo ye yire wo ye kunu ne yire so enti amamre no ebo ye ho ban e kire ye kwan a ye mfa so na ye hwa ade bi wo kase sesie no ma adwene ababibi so ye hwelumba sensema ye koso social media so abesi we no ye nkomo ne nye Obinim nkwan komo because Obinim nkomo no ye similar to lumba sensema edi ahini ye hwe lumba sensema ye koso social media ne so a ye beka ya ensem no koso a ye pempenso obi esomu ye na no na semba ko a eye lumba ne maame fam omotai kapa ne so omomuni modobro ni baabia esansa amamre ne amane kwan so yamfa nsa ama be hu eye lumba maame side no ama ya ngina ntum se oye yere enu ti ye hwede ekeka kona enu ti na ama se lumba wu ye odobro ni hu akwakoye hia wono so ase eba amamre ne amane so aye pese yi no edi ni firi hu na ya ngina ntum so oye yere ana medase amamre mu no se o hwe amamre mu pa o papa a wo wo no okwesere oba ama okay na onye aware ama wakwesere oba na wabo wofa amane okay eye o maame ni nua beema nti wofa no ene beka wo papa no ho na yako na oba no nso fam no ono nso so ne papa ene ne wofa ene abusua nso aba abehia okay so na yaji aware no etisa enipa nai we ebehia na enkontafo ka ho
na yeje nkwantase kan so a ena na ware na yede agina awie pay it is a sanema ni nyina ankoso na obi so makwale wa asore dem ana makohu we ayese ya ensa titiri no a ekan yegina so eye ya ware ni ti no sansa no mode ma hwan na ji so enti se ba se bibi ba ware no ne se yegu aware na sansa no mo oji afiri hwan ho na hwan na se se wode ba wow enti empanimfo no te nyese omo ye bibi asa akwa eye adwene a odoma nkoma de maaye ye husu hwe husu se ne be sifa danda de na ma de no so akwa ya se ne ma basa enti amamre ye asomdwe ahoto bambo so odi amamre so a abama ne ekura wunya bi efse se wotena se a so hwe aban amane ene nananom emra kromra ya pone ni nyina hu bi ngagra free onyankopon mra no ene ye de yesa ne ma ni nyina okay eti de ye bia no efiri odoma nkoma na e kame ko say amamre na kwa ese principle wudi so a bibia akwa yi ma okay so ti ase enti se odi so a ema ohunu nyansa okay ema wadwene mu bie ema ohunu se de se osikasa okọ baabi a ohunu baabi a okọ o banso se ohunu baabi a usanim de wo ye sa wow so enti se ya nkone sa ne ye be kone se ya de a enema bebre besai na de eye me yakese pa ni nchirima eba no so de eye me yakese pa ni nchirima eba hwan na ekire wo se yenya pani wo fi eni nti kane no ne ye nananom yesi bibi ye frena nansesem ene kwa ye hu na anwumre ne beso ama wo hu akora bi se okwa kwotena ne nana nche ko be nana mi ko school ye ka se menye se da bi tv nti obi an beso obesua nti anansesem ni mu no ye to anansesem no obonsi ye nananom di bibi fam se na weetie na woni manage sem bi e wo ho mentwa no woni se nyansapo enche ye de sa anansesem bi wedi ni ba ye show yi so a ye be kire ya mamre ne ya mane die ntia we e ba ye hwan kwa na nam ne so e ba ye na ade nti kwa na e ba ye ye be kire nyina wa ha akonya ne ba kra wo kra beba mu bi na wo ba be kire enti enche ye be kire ye nchirima no se ne ya mamre ne ya mane ti a enya asem ketwa tina na betima sa sum na wato aso ne ye de nkomo no e ba bi ya ne sa ndase enti ba bi a ye duro a ye keka kono de mesre se nananom ameye mo amamre ne ho ban asofo emmo amamre ne ho ban okay nananom akomfo emmo amamre ne ho ban okay na wo mo ende se omtime bo ho ban ne ye de kire nchirima no so na nchirima na hu se me ye kaniba me ye santini anam ye Ghanani anam ye fantini anam ye bunu anam ye sei wa mamre na kire wusu wa mamre na kire aduane a wudie wa mamre na kire wa fade so atiase ndisi hu sa niam ni nyina hwe me mpese mese obi adwuma sesei ye wo noko aduane bi wo monten so a emmo ani padua no enso eno na yegu so na maye nanso kanene ye wo nuane bi wo ho enem po de okopo fi so yese bayiduane bibi ti se apapansa akanchie ogo ena ampoti enne bi frɛ na dibi nuhu yese enekura de yese abayifo aduane enso se me kyerɛkyerɛ saa nuane we mu a enema ye de ye no ade a eyama nipadua no enya asɛm ketwa entina meka hye ho se yamamre na kyerɛ aduane yese se yedi yamamre na kyerɛ ntuma yese ye fra yamamre na kyerɛ se ne yesi kasa yamamre na mihu se yesi ekwa ha ye sanso aye den aba so nti amamre ne die ni kwan se eja kyerɛ de yetoto no basa okay na se anya ne sa ebeduru ba bi no yankasa ye bebre cause yamma no sesei onim hwe awrahusem ba kokura wom kura ha me sesei akura ne se esa na mpanimfo ni nyina bebre asua akura ne fredi sua bre aba no
free school adisua bia aba no obeto a papa mpacho good evening papa mpacho good morning papa mpacho good afternoon mama mpacho good evening waka me pacho okoka good evening and a good morning what makes it brofuni ni yetwi kasa na bu me pacho ni free hene and a good morning so free hene tis waka me pacho dia ye hwe tibia no o mame na nananom so wo ka me pacho dia me pacho me mama achi ana me pacho mama ha na kan amamre mu mpo no ye mpacha wo nchia adentia so di bo mani pa no na sa na bebere dwen no na ntesa na ye ni say so far as our uheni mfie no ni wo mfie no difference from there na wo kwa me pacho oba obo mu ase be ma ye pacha obusa asem ye mpacha wo nchia enti wo hwe mpani no me maame no mechiamo no obo mu ase kakra nananom me mama ha ni enkana nanom so minuanom enti ansa na obe pacha achia no na ti se ye wa hai na mfumso obi abaye mu bi ntem na ka ya bedam den na ya prayer na yesiesi yesiesi no eva ne se asem be to me ne umi enu ntem yesiesi no mpanimfo se kwa chenchina osere na no nso osema mitirim so obitim ka so jamane nka de ho na yifiri utirimu de ene de eni ho eno de ontimi so nti yesiesi miminim se yesiesi onso yesiesi ebia na me de bibia hye mitirim nti ade a chi na me hu no ese me chia ho minu amba cha o ma chi na ho te sei sa oje so a na che se nsiesie na yesiesi ye no wati ase meso wati ase nti asomdwa bada ye ntem nti fo ko no ye minu ma chi minu ma ha minu na ho te sei so wati ase na yemfa si eno ye broad topic a esi edi ho nkomo nchia na nyeso kwankre fa so chia brebe ne ye yesi ye broad topic a ye be sheda edi ho nkomo ye sore so an sabet wo ka je bi wo twere kunkuru nim wo se twere kunkuru no emma nipa nkwa na ye papa Obinim so I say men kan se wakwati ana because anse me ka bia me se obi anim da obewu na wakokasa asem we no insunsuanso bi wo no ebetima ba ne so ana enye ono efamu nku ono akwaka na asem no eye amamre se de abai enama ye akirem na sebe badwemma befa ebise bible say de owaso no ontie de ahohom no yede e ka kira asafo no obi bu befu emwa no obi su befa ebeboa no so ati ase nti amamre ene ye tene animu ama obi ahu ni benkum ene ni nifa enti sebe enye obi di abanti na emom ya na asem bi safoa na ko bi asem bi fono so ati ase na ya hwe na ya ka na ya hwe ba bi ese ye de to na ye de ato ama ekina bi no badwemma ankoto sa afidie ni mu na anyi no na wo ka say no wo kama asore no in general but me so me pese me free ne nkwan ekuta no ko unya nwuye we kura no onye mistake say bia wo ka say but no kura no obi chirim say kire woni bia ne lawyers ehia na nkomo de gu nkrata so ndi obi ani mutirim asem omo na waka kire omo na sabi wu a ya bibie so na nipa dom no ba be kasa na hu bebre na etwa ba bia ehia o unkwa no kura ekuta na mpese mi hu say ebenya nsusuaso de tie ne say onya nwui de tie ne say me dia menene ya adwen kakra ne say menene nya adwen say de okan e no na mo nipa bia unim da obewu nti no o sha se ya won samanse na se duru baabi na se bibi o na se osesa na wakosesa na de foforo ahim na samanse hwehwe ni mu samanse se general no babonti abeka so yenye sa yes yenye sa enti de mesre se obi a watu sa na mo ni bibia no onko nachi asomdwe ni ahoto wachira sem da achinti swati wachira sem ene da achinti tinyame so wokra ne de obeje nenso wosetena wotena asase so nyina no obrema awa no e de wokra pe no de
emamuwi asomdwe a wa mana meda oyire ne woma wabusua ene wasore ana fekuo bi a wo mu no entem ena amana kobasa. Okay. Nti yenkwa asore ko. Okay, nana yedase na mama nkai ye papa baby obia no mechia no daddy ye papa danso abiam. Impempi no me bo papa video so a makoma to me yem. Me bo adwo me phone because da bia da ba papa video no asumdue wonu nua ntena asumdue se pinche bi wonu nua ntamu a mon try se mo be ka bo na masiesi na asumdue aba. Na papa kasa ansem na timu se yamamre ne yamane hu ehia no enti say daddy adwuma ka se no akwafa de ato ho so because ye ntimi nka asumdue obre ye yamamre ne yamane afiri ho ani ntimi nka yamamre ne yamane obre ye asumdue afiri ho enti daddy baby a wo bia no say na se okro mu die mu ye pa na wo bo hu dawro de mayen because efimra mi hu sa video ne nsem kaye bi no nsachaye kakra eba na so still na daddy wo adwuma ye o adwuma ye enti no onkoso mbo asumdue hu dawro yamamre ne yamane hu dawro miniso obetima ye wo ye bida enti miniso obetima ye enti daddy baby a wo bia anadwoa me de asudie kese we eso witiri so anya asem ketwa oni onimdifo me nana ai ne watime ne mu me de asudie kese we so witiri so pa sa me de da bia da me ne mbebo mpu ni mpu no na me pe amamre ne yamane na atie asumdue nsem ana me pe atie Nyansapo TV abusua meso so first time ni a obebo notification bell no so na wa subscribe channel no e de amame wa share wa comment na bibia so etima koyi e de amayen bisho do na kwadwo Obinim enye sese bio wasema wo kan na yente wase ana enye se yepese ne wo twe ne tan wo wasema wo ka ho denso fa amamre ne amane edi wudwuma wo kasa ma yamamre ne amane hu hia bebia wo be fa bia because amamre ne amane hu no yentoto na se yera taka asembi nana mi bodi dia ka asempia bebia wo bia no nana nom samanfo embo chidom na dwumadi bia okodi bia no enko so from my kopem say obesan ba be ka yensa ewo ye Ashanti memu a iwi debi otaka ose ye ma yamamre ne yamane ya Ashanti se hu ehia yen enti bishop fa ye ransama ya waken fa ye futu na sa kobra biem na ye hu se ampa ensam yi ba ye mpanyifo omdo mo no tumu wona wo kirekire yen wo yamamre ne yamane so no watie na sopam na bibia so ebekoyi e de ama abusua odemu abusua wo sofo asona ka akiri adwa kuma ne de me na metena ase a me di dwumadi mu chiame hema mesro se ene na wo humi a kosoa na bɔ machidom pushimia na Nyansapo TV yemfam duru ba bibia yepese yedi duru na Nyankopɔn so ba ya nya yeraba wo de adwuma hye yensa itiese ye na bibia atimi koye dade obi busa se wudin no kra the same biem obese wo si so oso ko hwehwe wo social media na so ahwe so obetimi afa adamfo a because won sama wo ka no ya na mu edu nyansa wom ofa eto akoma so tie din ni biem na yensore so ebi so abepese do number betu dwa nkrofo be feme Nana opon Aquato Ankra wow opon Aquato Ankra wow the number is 053 okay 53 65 okay 999 053 53 65 999 we de 999 awusia nana number nkrofo busa pa ene de ono aka ne number ifa na ne twetwe enkomo aharam din sem nyina esi nyame abada se yehia bye bye akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family honhon hia na america sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya